abusia yeda so a ewo NYANSAPO kasamfoni so ayesane no badwemba ekwaso amamre ne amane na edi ehim ewo franti krom ene amanyofo enso de won machita ede aba beta ekiri ewo hanma enye asenketwa ye wo yenuan mandisi4 ha ye wo yenuan MPP4 enso ewo hanma won nyina ede wo machita beta ekiri nananoma ya amamre wi efra wi nananoma komfo akomo wi ebrei eye ebra afedie yabo edwa na ye be fedie wo ba be shipie ye yina pie na adofo nso aba na omo aba be chia na enya asenketwa franti kro no ohima ena afi ohene ena wonmo age wonmo edwa edada no ehu se nananoma ahemfu binom nso aba wonmo bi omo chita baba beta ekiri wa hanma enya asenketwa nti eguso ewo NYANSAPO kasamfoni so ayesa na madwemba ne de bebe bia na se de bepie bia no de beka ho asem ne de atenti bo modern na subscribe share na like na famaye enne na afa no yie papa fanti kro no afa no ho na nabubu no otoso miensa no one ne ban ma kofori no kofori ewa hadi eze ne wo mo butwasi ni sini tisini twase won nyina mu dodo na ababa bepie mu hanma wo mo de akita de bebre na akua ahensena echarefo nyasem ketwa kra yeguso a aman henenom nananom abrempon adesie enintini etwetwuro ayimfo ni bi na wo mayi won mutia won nyina edo mo nyam ni wo muduro eba beta nana akua ahensema Nkosuohemaa asese won fanti kro beta nachi amene yeyi na kire kra nana obaye na wo chiachia wo prof ena sese woti edwam ho no ne mpanyimfo Professor Samuel Ato Duncan no edika aka ede acha se wona edu efense kwa FS wode ebaye ewo ho no ene yehunu mensi no wonmo eye krache panyini district chief executive wo ha municipal mpo ahade municipal wo ha no sa enso ena amanyofo edika aka se NDC4 abepia ena MPP4 nso abepia ha wo mu nyina de akita ede ebebo ase ne be adwumadi ebefe ebere sem no wono ba na yenyenya wo mu din na yede wo mu din no nso ebetutudwa na afi yede amamu amohwe no nso ye jonu abakwa ambejensa no mo sase yansa ehye bonto bejensa no mo ayampon de no ana aduana samanfo abejensa no dirika ana ye dakasema franteman no wo sechekere ana da akon nana asate besida na sete penso nana nya akon pesa de yes ike sa kwatente mana frante ne na tankunya otu fo se tutun kwaso na Asante hima kwadu ya dom kwaso na do mpanyine kwaso do mpanyine kwaso MP di we dey minister ina kwaso ade dey sanse da frante kodua mu ede dwa ya boyi opanyine adimodia o se frante kodua ese kwatente mo ne manyina na dokuta na busia ma hene fe titi banche nyina na mu ina kwaso o ti koko ni no frante kodua nu bo se na wo se chegobo tumade ka se wo kodua mu aba frante kodua ya tumpon wo le baba ni opa kodua de kana no se mu ba kodua so afi yana na mponsa kwawo enso ababi kwa ngoma hene wono nso aba wodene munyam ebeta adwumadi echi edika aka chem se nananom ayemfo ene wono mo bapa ebisi bitwa amanyofo wono nyina sami professor no Samuel Ato Duncan wono otwe nana ekua ahensema wono ne maame ena wono mo aduru dwabo na se a wono mo nso kɔ na afi wo makɔgye wo makonya no wo hwɛ wono mafade ano kwasem ni doni bɛka se colorful efe ankasa nana hima afa ne ho Nkosuohemaa no wafa ne ho papa wo hwɛ ne nase edi besi ne soro ne komu ade de egugu na bakon de egugu na basaso ene ade a na kyese ene na ne wosi fom we ne dance nkran ne se de wosi atwa no na wamma ne dikidikidikidika ne nan mowra egu ahenemamu na kyese no kwasem ni ababa yi ahenie no efata no na esene papa Princess Duncan enne nana ekua ahensema eno nti uhyia na emaremfi na sede akamfo titiriwo edi buo ne ani de maye nananom no na ade amanye so classmate no nti no na okokeka sede uni kwa se woka bia ani die ani ebu ese fa emanana ekua ahensema fanti kro no Nkosuohemaa no emaremfi se obeka se edu obeka se Nkosuohemaa de emunyedu hwe nananom nya de tumi taa wachi ye ka se sebie ko nto na aye de boni kura na
na yese wo de wonsa kana wo de wonsa akana nanom tie ni die ni ebu esefata die ntina de oboni ofan de wo no bom kwankwankwankwankwan se ni tie bia ne kuruma tedin esanse wo ye nana kasa mafu ti wo kasa ti se de nana na akasa wo se wutie na de obeka na wo de ose na wo de ayoyo na se bia ko to nye Nkosuohemaa wo beboa na wahwe ama Nkosuo ni mpuntuo etini akọ oman mu mabun titiri wo ni yeye oman ne Nkosuo kuro ne nchechiriye ni nyina enti na Asante ana Akan ma ha yese Nkosuohemaa kuro ni be ye bekoso a ebetini esinipini Akan pen se esinana so enso Nkosuohemaa so edimu akotene pa ono so tini boa emma ne femu no oye na ehye nana enunyam de bi aka yeni na esi okrorio ene obrario ngoma so no tisikadwa kofi so Asante hene nana otumfo oseifitu the second one ne maame nana kredu yadom a wotoso emiensa enti sabebepe ena etia ibrese ne enidie ne ebu esefata no ewo sa wode manyansapo kasamfunyini ena wasoguso wuti na waniguso a wofi yesane ne badwemba kwa so ma subscribe share na like na fa wadwen kire fato ase efa emaya bra yeguso ye wo franti krimu ye di dwumadi ne empompon so de ekonyina no no ye de ebrem no ema we fi se ehyase abra na yeye amamre eni amane na afeyi ye de no asi akonya so prekope na nanom adawroma wonu agina na chichi gina pa ama ene a hwe ne nase na de hwe ne nanso ano na hwe ne nan ne sifom no eba eye ne ba ne nan ne kon ho no saa na se ho no hwe ne me gugu ho no akono ene ne fe wono na ye chama nana de nsa tuni ne papa no mo ensam oje agya no nsam nhyira owura asamwa camera Koa manufacturing company head camera Asamwa kokoti very good a free and in a shoe traditional council nana body for you now better be a rough kelly so who kwache and one of the fastest rising progress in Ghana runners everywhere one of the so get to none of the Therefore, Sammy Sawsha, a fay and nana a queer ahensma, walk on a fee, or the any dinibu sefata ako, na or the akomukura, na wakochiano, a word Mitchell Franti, Henny, and Franti, Hima, a quacochia woman, and Saprana, Ubitimi Akonima Wakonim, na fee, wako up quacope baby, at Name Medino, etimi atwa. So, dear Gusua, Yaha, the Okunina no, the Bitron for Nimia, yet a mamma. Bia so akoko batan obatan na odini bananim kama inini adueni bi eno no odini bananim kama wona edi kan eden sato nsem a wochia frante hene no anabubu a wotoso emiensa oba hema ena wochia no ewo hodom medical kase frante kronu ewo ehye adwura sechi dumase abato mpesi ano so eho ena ehye eye frante sana dino etie frante eno so eka ho eka Asante man ho a enye asem keto akra nti oba hema ene wodmo hene ena wodmo atase fe afa wodmo hema twa dancing kra na akua ahensema no wono de nsa ede ato ne hene ensem a wo chia fe ene die ene ahobrase ekwan so afi ne wadu ne hema so a waso nsa na wachia na okoto wato mu kama sorry aboa na eda aye ne ntuma nma eye ponko eno ene yehu se esi eye achiame hene ne puma na ekura no asona ene ponko eno ne yehu se esi so ewo ho no mu a wo mpo Asante yimakete ana enti agro yes ona enti agro yes yo amamre nie eye frante yima na frante yima ya kwata yeah no wow Asante
Nana akua ahensema waba ababa betenase wode bomodena na hwefiri ne soro no eko kan fom asie fita tuntum ene sensen mu ade aye na daka esoro no nso no ene asante ahusu ya hapamono afi yehu tuntum yehu aye akokosrade yehu kokko kakra enso egumu a eno de edi mu akotene ne ntotonye kakra ebinom nso ayese baye de fence sum ne sen afi hwe ni komu nso a ene nsatia no so hwe peti ehye so afi wo de tra ne nsa ba bi de watch bone eba no eno nso de edi agu so na hwe ni komu nso a sika kokko ahwenie ena yedi bi agu a hwe ne nan ene chachaw anasa henema a egumu bese de wasi atwa ndansi nkran nafa hwe naniwa ma na hwe ne hene ene ne kontwitwaye ese droben ese obey hu ofe afide no kwasemni ena nanom asonafo won no mo huradi kan nano ena ye koye a chese no na nya asem ketra amansefo da wo mo wadi ema wo ban ma fefefe so no eni adura sachi dumase frantikru wonom so ayi foforo a chese asonafo kru ya ene di mu akotene ye kan ya na ye boa ene da ho no asonafo na nanom asonafo a ye di ho sakanwe ebo ye ho mara ne se asonafo ne ahofe ye tiko etise obi enim eno no e ho no nana ene ne maame ena atenase former president here Chocomani Mahama Professor Joshua Alabi UPS when UPS for Alabi when you never say yes sir now the vice chancellor now 2000 Obajuma Emre Bibi Konumwa the Slamu Mupe Bibi Akaya Muche protocol for no Nano Katia Okemusa ya Slamu Nano Ekoma Akwaba Amamreni Amanie eso enti na sechelmase na anyinashi na dropo na frante ene ahema no idi koko akoma go from pedifo na opri yaboa na abri yaboa na ana edi aye pedifo Abibirem hima ene go from pedifo ene akoma na hima akwaba wow okoma na hima akwaba yesramo santi bi apie Didi Koko Wone NDC chairman Central Region Mira Munyankwada Era Lilwin wono nso ewo sini twam na oyi sini na wotwa sini wono nso edinanim nyam aba beta dwumadi na chibi ni nua anase kwa mi ahimfi a wono nso oni ndi dwumadi na sini ya mu no wo ene yam sini nua ba ko nso edi akire wono na wahya ase a wo chiache mpanyimfo a wono mo ete epunuti anase ponkese no so na high table wono ena woduru ho a wo chiache wono mo nkakra wo mo de wodo ebobobo odum ewo ho no enua Akrobeto no aha wono so edikan akwasibu edi no aba betenase dada na woni Lilwin wono ma akan aboma yedi ayinsiri ho no be kwa ipa we mi enu hia sa ade na yese sa pepepe ena ebekoso kwa mi ahimfie ena ni nua di na chi a wono mo echi na Lilwin ena woduru nana ekua ahensema ne maame nchen pe oto no mu a wache an fefefe odoso afi na woduru Nkosuohemaa nkasa nchen
a woni no so edi nkita ho kakra wonti enesi ni twafo no wono so aba emare mfisi edika aka se amanyofo wono aba NDC MPP wono nyina ewo wono anamusifo ewo hanom a wono nso ehwa amane ematimi akonkan emare mfisi adwura secheduma se akonya na kan konya NDC amanyuko no mo wa Asante mantema Ejayefo yeda so a ye ofranti kroni edom ana Asante na won mayi wo muti na won mo bei eye nuanom a wonu fi amramam na won do mo chita eba abeboa abobifu mokuni Samuel ato Duncan neba Princess Duncan lady ye fe nana ekua ahensama a wo ye Nkosuohemaa ewo franti kroni wo beta na chi nuanom anwafo no mo so amamre ene amane won mo danedi ohwe won nso ntwene a won de bae se de yesi ama ho se de ntwene ni bi esitia kwasemni won nso be kira amamre e won pa frante ba hema no ohwe ani fie ko ani mu nanso no ho ofeyie fan hiyi a wote edwemo enuanu anwafo no a mekan won mu enso eni Oni I don't think your constituency executives and the regional executives, regional minister, Atonsa, Ama Natmo, regional Natmo boss, Abesinanai, I don't think Akrobeto, Frank, regional, I am minister in the space, Nipa, and the Namu, and the Amano. I don't think Yatuko Yani, Yatuko Yansa, Aslen Yankopon. Nipa ba ko no be so ye daye woni ni nana amankwa otuo a champion a wotoso bi no amponsem nana amankwa otuo amponsem a wotoso bi ye kokofu aboase ne otumfo abrempon ododo abrebi yes and chama Says my dear one yet, and I wait. I am Mitra. Now I'm going to small I think at the Mamma Body. And I was something. You're a Joshua Alabi. You're a Joshua Alabi. One is Chama Suk. And then for Hero for Supat, Central Regional and this chairman, and then for and I do something. You go, chairman of the occasion, so chairman. Nana, and then Nana esi from Jumedi Yankasa said, so if you said, Shassia, you basi Sami na Nana and Fanto from Crasset and Canana Pia, now one man who you to send Nema kind who but I can cry now your masono, and then as a Nana, Akon a simple, Nelson a simple, non so no crown one, and Yadi that from sorry but a carino, and you may good comuna, Yenchidem, and I said, dear Bibo mu, and a check, and I feel Okra Pudia. Ena afei puma afei wo hwe se de wasi afei se wo hwe se de nana asi aboni trinwi no a ene ni bibia mu no eye sonkokra a chese nana asan huye pa yedi ka akapodu ho asem dada e de akire mu e wa Asante mantem hanom ye wakasa bebuo bi e ya ne se de nantwie bi anka nto no
sanso na enka okonfo nsem so hwe sede nyansapo esikofa no ne yesane ne badwembam ne hu kwan a nananom anase fa so nya akodi ane dia na se ne sa abe no yemfomso yemum ke wosi ebu ni se sede ponko ni podua anka ne to no sanso na enka konfo nsem podua ya be hu se eye ponko mum ene yediye ne nyese yenhyedan so nkum ponko no yemum ponko no wu a ena edi ni dua yedi ya upe emu deals no said ye see ye emma ni nyina baaye odua no de eyo ene ne eka bomoden na ko ye ho a ukoye page ma nyansapo eda ho ubehu na afewe hu kwan ye fa so emma podua esi ebaaye ene de edi ye nyina nti na nakwakubo nsam ene wokura podua ni bia wode abepie mu hanom a wode pra no ho na enye asemketwa ewa asa ohwe said ye nim ha no kwasini mesi afa wonum kokko tuntum sewio na ekontwitwaye ene emumowre egu ahene memuo ensamowre ene sede nananom asi afra wonum kente tuagu so abo wonum duku ni obetwa dancing kranso atwa na okwasemni na chese omaimu ye wazoye nana kwakubo nsam ena wochiachia no wachia no nana ekua ahensema eno no se wahwa se de na meka fi aha na hu nana ipodua ni yi pa podua ekura nana no eye be se 9 eno se ekura poma bibia nso se de bubobu we acknowledge na mejiri se ebeko osi ochi amunya nanka ene nanka wo ha for two main reasons. Number one, Professor Duncan, Yeninwa. Any number two, the Bia can say development. So we invite His Excellency Obeba because Obia himself in Ghana hanu on na oye development king. But and then by this time, Oko Airport, over 2 coin. Now, so, or see, a Sakra, say, Muhuni presence, waha. And he, on nominating high power delegation from the NDC. Current situation, Ghana, Sesiano, you need people like your princess, your queen. Sesiano, the country is leading to. Say, Oba book appointment. Now, Nankasa, Oba pay homage. I'm a development queen. And very soon, Mwehunu will chroma. Young Kasabi Nansu, or see a bar, young pledge 10,000 cities. To see who are we on Kwan? When you say, oh, wow, we eat the action. And so, Nkosuohemaa obey. Why, Yanisa? And I do say, only dear, a bravo bonnet cacra when you are with the one crew. But I want to say, man, I won't say, my man, whoa, camera, how for you and I buy you and I drink. So we just sign a mono. Come on, Betty. Said Debbie. Yes, sir. Church your hair kasa hayedi. And so any Asia obey. Oman Timia money parabeti. Oma shen kunai. Oma bunichidom. So kunkwanim. Oman kunchumra. Te asida. No see nyina. Edema Asia any idea of ban be wiasno. No see yas la kesia mo. Said the Oma mo banaso. Na what my Triana mo a fata a tissa. As la cassia, the animal form. Of a Madaroma Mantia Samo 1 more crumia.
obey and so she buadia and na ho fama and sabi na dwumpa awde ebe din Nkosuohemaa okrai abo no be kase a tomunche fili takra timsrem kromia formula ani mabawa umoni chidom na mo fe gu fata mo fe ma no na mo hye nkran na sabio to be biara no atumpon amamo sabio wo mo nim se ono na brabo ena odi be yes ade Nkosuohemaa de obi obo Nkosuohemaa bia sta edin Nkosuo no e wase kire ntu gitum so be Nkosuohemaa de na waso di kase na wonu so so abobo aho anti uba enti misremo nyina muni chi dom fa guo ni ani die fata efa ma no nenso de obeye no wonu ho da so ma anye ne saa wedum rebi na onu ne ho so beji saa dibere no be fa saa ni munyam no ereto ne ho so enti misremo ebire mo fa guo ni ani die fata mo fa ma no on so wayire no ho wasemo ni munyam ama akasanteman enyinala na foforo so hwe no so hia bi na anyo bi a uso aba on so aba ese sabi wadaruma yesu me be pen Nkosuohemaa minim sebi wo hade a yesu bi ni ha me yesu se kakrai a munyam ya obey ebe hyem kroi sa na nso be ma obi so yiriti so nso be dai nso beboa etimi sremo Nkosuohemaa wadaruma afutu kakra bi na ndema wo bisraw enti diamafo beka na enti meseme se yemamu die yoti anchi yo hye ho asechire esanu die bebre akase wudi akire dia je opasa wo yanu ntimi nye to wadaruma yeni die msraw se akomapa wanya ani dwumadi a wo befa no unim dwumadi no na seye ani farba nya unim kra me se nana no no ma me mbachiro eti bo wadina na somuyi na ma nyunya merem na foforo so hwonso yesu wadaruma kakra metimi aka kire Nkosuohemaa se eba ni kama ni 100 ya nseme hu se school bi wo ha enwie peye wodi emi na mesre o se ofre me no mampumachi oba abebo chidom enti mesre o se fa school na also semani munyam na sa school no se mami na semani munyam na da we wie so no obi alma frɛ me amsoma betamochi yasu me jise makade obeji atum enti mesrew wadaruma suma jiatum sema suma chairman no na munyina musuma buame na jewse yesuade to bia yi bia ne nyina eden defanto oyini wadaruma ida wasibru yen munyam dia seme prof yami shramo anoto medamase Ayame esi inshra ene dey mede na se kese edemo obo ade totobo sua otonsio na obo awia mede na se kese edema ohene kese a oti dwumadi eti ayemfo akese a omofi manhia ebaye wa wen fi menhia medenase edemamo ema hema fo ahofefo akokudrofo a omugina a se ya santo a
no mo wo yen tam ha no me de na ase kese e de ma o mo se o ma betai okra akua ensima a oye ohene oba hima kese echi me da mo nyina ase na ase ko mfante hene o mfante hene wadawro mana na sa wutie mi a me si me dina Professor Samuel Ato Duncan de no ho ababiom ebusuamu e de nase kese e de ma mfante hene enso efise enedue wa mana enimnyam kese bi abaye busuamu meda media fo a mobile nyina meda mwase meda yenuanum a omofi volta eya mekra enam princess ane ye friend Ohema ahensima the first ane mobile meda munyina ase se moda na se adechia na ye princess Duncan family ene adofo nyina ena edamase ye damase Ohimia oti akonyaso ewo frante ekroya yegyina mu ene wo ba ahima ni penifo okatachi amenfi oya asebu mahini MPP anemu na regional minister anemu amufi masi ebaye NDC fo a musumu bekansa Nkosuohemaa nana akua ahensima a otoso baako nana esihira a otoso baako nana akomanyene Central Region Ashanti region Yonifi Echichi Omefi crime efi baby bebre omabekansa mamunyi na afishapa ansa na nije bebre se enedie aye nankopo ne pe se yinjina ha yedi meba odikan and your friend President Duncan and then oye nana ekuya ahensima odinkan aye Nkosuohemaa na niametumi akan kase ne se show Nkosuohemaa na ya show djuma nti enye yan fe keke mi djuma mi di wo mi ase Abibirem is the President General of the Center for Global Peace Mission. Also say asumdwe na asumdwe no development na di asumdwe ba. Nti eba say on say me be edi Nkosuohemaa wo fanti kuro. Say ya say onye wo Kumasi a nkebi amampini onye wo nkra kamampini onye wo krobia eso development no ewo de dan kamampini memo na me pese shasi o bebi a obi ade na ni be hu say we matter and we can do something and we can change The main aim in life is to change lives, is to impact. Nipa abrabo nipa mpuntu. And intina medi edwuma kase ato so Global Peace Mission. So man dey nevi yenara. So man dey tumpuna no fi yenara. So man dey fi yenara. Mama yamba bure ye nebesi ya efi yenara.
Ohima actually done. Na bibi obeye bia no omaso mama epempem som na edi mputu aba mujja to ono kwa na beti a ani diesre infanti and man say about for development and the development no na kesia jino wan kasa muso enti no mo obi amma no ho waka answer school ya waka say friends what is share I'm say chairman akaso dey share Abibirem Nkosuohemaa say onye ntam na ofra no Abibirem crowd is a the first thing you do in the front Nkrumah, they will make sure say school no I am complete school. That's the first thing major the children you put to the air, they will make sure say and I'm also the Center of Awareness Global Peace Mission will adopt the fronting community. Now, YNO, friends, yes, a model village. We make sure to develop this village. Now, Asante Asante man, any Ghanaian. Now, we have a swallow. So, Mama, money and your back. Now, yes, some of say, a quite dear. The first one, you Pina, President Duncan, and the way Nana, a queer, Amansima, or Dicano. Now, I didn't put to Abba, the Caribbean. Nana, Medebema Otumfo or say to the second. Na Asante hima, Franti hini, ene hima. Nananom, a meton safremo, mudi wenyo nyam abeta mechi, medamase. Otumfo brain pon kesiye, nana medawase, nananom nshraw, omoma onkwa tenten. Adofo, a meton safremo, mabeka mensa. Media, Sinitrafo, Mebusiafo, Frantic Roman for Munina Medamase. Sechedu Mase, Akoma Fie, Mebusia Fie, Medamunina Ase. Many Swadia Hunu, and they say, Yatete, a mamma, Yatua Cheneno. Men are not appear as my midi kind. And no, and I'm a person, me sign, me pofaba. As some J. Tisa near me papa, a casano kayano. Or say, ya butai and a juma, ya ba, ya say ya ba bedino esun. And ya frantic chrome hankum. Asante mine, Ghana, Africa. And we are singing na. Me na nekia ahensma midi kan. Mesre se. Nananom impenufo a maba beka yensa. Aba impenufo. Mo beta yechi. Na enisuade hunu a ewo me meniso. Eni mebusu eniso no. Mo beta yechi. Ema yaye. Ema abem. Ema ebibiman yasa yafa yentuma. Efra ebibima ya kechiri enti mesre se ye nyina yanya baako yemfa odo yemfa koye se adechi na se akokọ bon a na me nana ekua ahensima medikan ene mebusuafo ene madofo yedamu nyina ase Princess, awe busia oye ensuna ebusiano ni eduana ebusiano ye minti maze. Princess Duncan,
Awona eye de shikronkronwa eze wo sikan futur nye sikan traban free titi oduma nkoma nenche. Princess awazi ikansina na ebusia ho na nsuna ze mise home emperor home pershisha ase eduana na nanu atria abrazi nyanko pesechi eduana Princess Duncan ensona ebusiamu oba sima ensona ebusiamu abriwetia Princess Duncan awo iyoba kukudrufo iyo kakayin mo okakabenfo wachirewuzin aside idiatantampona isi asasi fom wo insuten ho wo ha mpoda debiara rimboa na dasemboa sisi wo rin ase Princess Sawuma me oba payin and wamba ati asifuria sida interiasi nyansape masha nzipa obomu zarino Princess Duncan owa samara nyede sa arito ba tona boden osande kroden yem osande akukonyin biara nyiwa onam manimbazinechi Princess Duncan aye binti na wafro aye buafo Princess Duncan, you are a woman. You have lived a painful past. You were born a life giver and you are a miracle by yourself. You are fearless and courageous. You were born a queen and a conqueror. Your beautiful souls reaches out past infinity. You are more than we can see. You have been divine from the beginning. Your plight was beautiful from the start and could not be turned by male chauvinistic tendencies. You grappled with patriarchy, but your graceful matriarchy was not subsumed. You were born with the wisdom and courage of Ya Asantwa. No wound can you not heal. You were born to tell your own tale, but you cannot be considered to be the tale. Princess Duncan, Ayebi, Nyami Yisho, Inde Yawoda. Na, Yer Kade, Nyami Yisho, no Omao Kwatintin, no Omao Ahwanzin, na Adrian Papa. Edible rule money. No way developer akwechi. Dr. Samuel Atudankwa. I was a missing. When someone nam into ways in yayo. I will a suro asaso identity or domankuma. Daddy, missing. Yo jamakota kroba na ta baby a ovinwo Professor Duncan, I was a messy. Your hands are as soft as the sparkling wool. Giving is in your genes. Lifting up of the destitute is your prime goal. Your smile glows and brings life into the sunken eyes of the forsaken soul. The sparkling skies bear witness to your soft heart, which yearns to see humankind live in absolute love and the pursuit of common good for all. Your heart is bruised and sends you into quagmire when you see the hearts of the masses. Professor Duncan, I was a missing. You soar higher. You never idle. You wobble into the sky's feather. As you tame hearts forever, with the soothing melodies ever, from a flute of a nightingale, constantly changing notes, that sends hearts to solace. Your personality is still evolving. Your tenacity cannot be mistaken for revolutionarism. Awu iyo kora efaza ezechira oman. Osande wukuma funi ochedi amponya kobo. Daddy, I will miss it. You are like the eagle. You soar above life trials like a majestic eagle flying in the sky.
Daddy, you train your staff, your people, your children on above the thick clouds. Clouds that define progress, growth, excellence, and true professionalism. To the hawks and me, your competitors, you surely embrace them all and set them on height. Yet they cannot endure, hence they fall. You evolve out of season, and you are a beacon of inspiration, flying across all continents and beyond. That Dinasama Okara there. With determinations, you soar above life trials like a majestic eagle flying in the sky. Thank you. Thank you. Yɛbɛda Otumfoɔ Nyankopɔn ase sɛ ɛnɛ deɛ wama yɛnhunu ɛyɛ ade a wahyehyɛ no dada ɛnɛ na abawu yɛde aseda ma no. Mɛda yɛwura chairman ase mɛda Dasebrɛ nso ase mɛda Professor Duncan so ase na nanam amanhye a mowɔ edwa yɛ asesese mɛda mo ase yɛwura Otumfoɔ abrɛmpɔnfoɔ a mowɔ asaa bere mɛda mo nyinaa so ase ɛne tire ɛne amansan a mowɔ edwa yɛ ase mɛda obi biara ase aseda kɛseɛ ɛkɔma yɛwura santeman wura ɔne ne maame na Asante Hemaa a ne tumi kakra nti na saa bere mete ha yi mɛda wɔn nyinaa ase ɛne sɛ ɛnɛ ɛna yɛbie Nkosuohemaa so akyerɛ amansan wɔ ewiase ɛnura na yɛde ne sii so ɛyɛ amanneɛ nyinaa wieɛ na nnɛ na ɛyɛ sɛ yɛbɛbɔ dwa na deɛ yɛwɔ ɛne deɛ wɔn nso wɔ ɛne deɛ ne papa ɛnso bɛka akyerɛ ama yɛn nyinaa yɛtie deɛ di kan yɛbɛdwa yi chairman de to anim sɛ Franti sukuu yi a ɛwɔ hɔ yi ɔde kyɛ professor sɛ ɔnhwɛ sɛdeɛ sukuu no si teɛ na professor so kasa no ɔba mate ase sɛ sukuu no ɔbɛyɛ update no professor nyame nhyira wo yɛwura chairman also bɔ professor apati also so nyame nhyira wo asɛmdɛ ɛna Franti ɛne me nuanom mpanyimfoɔ sɛkyɛdwuma ase ɛnyinasu dɔbɔn bi sɛ ɔmo kɔ na yɛankɔ bi a ɔmo hwɛ ɔmo akyi na mmom sɛ ɔmo kɔ na yɛdi so deɛ a ɛboa ɔmo ɛma ɔmo san hwɛ ɔmo akyi yɛbɛda professor ase deɛ wakan ama yɛahu sɛ ɛna a yɛte ha yi ɛnyɛ kwa biribi pa bi ɛbɛfiri mu aba nananom ɛnyɛ animdwa bi ɛna professor ɔkan yɛnim deɛ ɔbɛtumi ayɛ ɛda profas na Nkosuohemaa kakra mɛka kyerɛ wo ɛne sɛ wo papa
aka nsɛm bebree ɔsɛ Nkosuohemaa kɔdua no ɛyɛ mpuntu ntira na mpuntu wobɔ no amanneɛ sɛ wobɛfa saa akonnwa no wampopo ne ti ɔgye tom sɛ mebɛɛ wafa adwuma pa nti wɔn nso ɔbɛtaa wɔkyi ama adwuma a wopɛ sɛ wodie no wadi ɛnɛ waka ma obiara te ɛnso ɛnim sɛ wo papa aka no wobɛsɛ okum so ama deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ ma frante no watumi ayɛ ɛnɛ wama ahu sɛ yɛmpata mu ha ɛsesaeɛ bi ɛɛba ha ɛnti ne abɔ ho ntwɛn na ama Mpɔnhemaa so nsi anan mu ɔnso se asɛm a wɔka kyerɛ Nkosuohemaa ne sɛ wabɛn mmabaawa no ka wɔn bo mma mmeranteɛ no nnaadaa wɔn mo nansa na ne ba hyɛ n'akyi na wayɛ basaa daabi menim sɛ nana wabɛn wobɛyɛ tu ho anamo wo ne n'Asante Hemaa menim sɛ mobɛyɛ wonya nkan deɛ nanso aseda nka ho nananom menkasa nkyɛ deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ biara mpanyimfoɔ adi kan ma yɛnhu ɔmabie safoɔ no nyinaa ma yɛ bɛka sɛ meka adeɛ bɛsa nti aseda ɛna mede ma nananom nyinaa obi a wofiri akyirikyiri baa yɛ biara aban mu mpanyimfoɔ yɛma mpanyin Kumase Nkran Cape Coast ɛne prof adwumayɛfoɔ a ɔmasɛ wɔmmerɛ aduru ha ɔmo free Western region Volta region ɛbaeɛ nananom aseda nyame ɔhyira mo ɛwɔ mmerɛ a mosɛ nansa ne dɛ ɛbɛsi saa bere ɔnyɛ no mmɔho ɛma mo sika biara mo asɛ no biara ɔnyɛ no mmɔho ma mo ɔnyɛ ne nhyira ɔnyɛ no adom menim sɛ mo nyinaa mode asɛmpa ɛne bɛkɔ yɛnnua mediafoɔ moyɛ nkɔnkɔsafoɔ ɛno a na moyɛ yɛyɛ kɛn yɛsrɛ mo momani nnuro akyiri na ɛnyɛ saa yɛmfa nhyira Nyankopɔn nhyira ɛne n'adom ɛnkyɛ akyiri ma no asi Miyama asumdwe aba wiase nti yɛfrɛ biribi spiritual science a yɛkyerɛ on that instead of that ɛde millions of dollars bɛyɛ bulletproof no ɛde kasa kɛkɛ wotuma kasa ma wɔde second a nane yɛnam wɔde kyɛw a ɔntwa wɔde bullet wɔde bɔw a ɔmbɔ yɛreba bia nyiw a yɛntum sɛ ne yɛreba ama apɔmuden aba bibimane mu na yɛde mpuntu aba ama wayɛmboa ama wiasa me nsa nyinaa mekra ne fa baabi ɔnyɛ kwaku tum no kɔku tum no yɛ second tum ɔne na my brother so ɔbɛbɛ kyerɛkyerɛ mu me atase bia ɔmo kuta anasɔ bia ɔmo kura no ɔmo de twa ɔmo a ɛntwa ɛwɔ na ɔmo ba gyi ɔmo sɔ ɛna ɔmo sika no na ɔmo de afili sɔ na ɔmo akyerɛ ɔmo territory eti ɛno na ɛbɛyɛ exhibition kakra bi na obi ɛwɔ ti bɔ sɛ sika no yɛase ne ho sika no se ne ho off edges na yɛde twa ɛntwa eti na nano ɛdam ase just pɛsɛ bi explain na ebinom ɛmfa ne sɛ ebi a yɛ nananom sɔm no it is just something a the way the perception sɛ ɛyɛ idol work and everything Mo verse na mo ko a yɛyɛ wɔ ha se no ɔmo yɛ wɔ Old Testament no ɛti asɔfoɔ ɛne Christians ɛwɔ ase no mo ko a mo kɔ bie first Kings chapter 18 verse 28 ɛwɔ hɔ yɛsi ɔmo de ɔmo sika
sika tutomo any nama but no money no go share here eti medamas 5 minutes by said the can I say who said omo the sika ni cha encha omo the sika ni tu omo ni a encha entu omo the cha mo kakaba entu mom ye check the crowd to wa you bet me afa na Sunday see what you it 5 minutes back ya the chamo momo who the air can channel sikana no nampa o se twa sikana no na enkolai na to bi bi ana pay for kwa monko mo achi 3 minutes back monko mo achi 3 minutes back pay for wo enkola wo we this 7 years back 7 years 7 years what is the country na entra ubo du a enko yem papa no munim dia omodia omobobra edi nkunim no eno na your friend spiritual science your person this spiritual science no you dey call another level 7 years who try to see entra who's anu ona ye di cha who's echa anu ona pa ye di cha who's echa obane de ene na o cha no ene o cha sikana ona is that yes spiritual science science ever go another level spiritual science so you are home and then you have no what does it take 2 minutes back what does it take smart Akrobeto 7 years bonjour 7 years 7 years o change Obana so what 13 years what change and no yeah the spiritual science echo another 7 years no channel 7 years no channel 7 years no channel 7 years no channel you born to ambo you throw arm robbers wow you throw it before because you buy your home buy make run no what change make run no what change I can't 2 minutes 1 minute back eje answer e be kono ye bo twa ni pamu ni asend dia toa obehu answer e be kono mbehu ye bo twa ni pamu mienu a separate no ni asend join in make a join in no islam ba di bia no ba di ayi da wa ha no ye ko tna ko ka e le se mo ko amna na e na mo no se chibi ba como so pa mi o Nana hima goso hima ya ede na atuna sin so yakopon ema no enkwatentene ema no empomudene ema no nsua hunu ene nyansa ya emuto na onfa emu frantmai ye ni anu mikrofo ade na bo yesa so wonya sa emfa maye esa hia enkoso ewo frante yesre Allah se ohun ye mobo na esumpie enkoso ne mpuntuo emra Franti emaimu tiebompaye enyimse Allah wajiso na obeye yebisade edi amaye onunkuto ni dimu ene yebo empaye esre Allah onyiso emaye amen eti ahefo samre sewhwa enye asemketo akrade yedi tu monim no yewura Professor Joshua Alabi wone eye NDC edom ni bi felisofo su kwache kane no mu nyina wo dwoma ama mamuo no mu wono so baaya
wɔn se mu anadwo ma ama ne tu wɔn mampanyi dada se wɔn besi na nemu wɔ hanoma wɔn mu nyinaa de wɔn akyi taa baa ya MPP amanyɔkuo no nso ɛbaaye a wɔn nyinaa bɛboa amene Professor Samuel Ato Duncan ne ba Princess Duncan a enedie oyɛ Franti Kuro Nkosuohemaa nana ekwia ahensema yewie dwumadi no kra ti yewie dia na NYANSAPO aha na yenso yedi mu besi na yasɔre so na yasrɛ mu sɛ mo moden na mo subscribe na mo share na mo like emfamaye e ma remfi sɛ wo de wadwen kyerɛ nso bɛto ase de ama afi yenko baabi a nanso mahu ahokeka yegu so a yede bo adwuma de ama mo sabi mu ni wa yeni hɔ yenso yeni wa mo nso mu ni nti mo moden na mo share emfa emaye medi ene ebusua pani osu aduom yede mbesia na ya ma mo nyina mo ene hwa wagyen ahenewa Dentini ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresa Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na anoma akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nyeye bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the papa ne honhon hia na America sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu